Na wo de wa wo frɛ no. Owura kyerɛ sɛ ɔte ɔyɛ ɔdwɛn ɔade wɔ no nti. Ah ɔfa mentwɛn ma sɛ wobɛdi mmra ansa anaa? Ah, Because wei deɛ ɛfa no ho. Onim ho bi. Ɔtie o. Eh, Ɔba. Saa. Ɛɛ fa to hɔ. Me mefa nto hɔ. Okay, memfa nto hɔ nom a ɔba a na ɛyi. The trip to Europe is on. Kotoko hasn't given us any deadline date. Kotoko should be back to Ghana by 2nd September. The embassy will get back to us by Friday as to the day for filing. From Technologies. Eh, sɛ ɔmo kɔɔyɛ ɛna there were some anomalies bi nti embassy ni yɛ sɛ ɔmo documents na ɔsɔ de ka ho ne nyinaa na ɔmo nkɔ bɔ ne nyinaa no na n sɛ German embassy no ɔmo ma wo date ɛna ɔmo sisi sɛ date no asa wei koraa na ɔmo de ma wɔn no first one a ɔmo nya ɔmo secure na Kotoko ntumi meet it because of na Kotoko ni team as ɔmo kaa sɛ players ni hɔ no that was one ɛkɔɔyɛ ɛhye gu yɛ nti second one yɛ ɔmo nya yɛ ɔmo kɔɔyɛ a na nkrataa nya adwuma koraa no it was worked from Germany. Wɔn yi Romefoɔ no contactee wɔn partners wɔ Germany ɛna wɔn mmom no ɛtumi secure date no de maa wɔn ɛna ɛno nso wɔn kɔeɛ a ɛɛ nkrataasɛm nti antumi anyɛ yi nti sɛ afei ɛna wɔn ayɛ sɛ ɛne wɔn bɛ send email de ama ɛɛ organizers no as to da a afei wɔn bɛtumi ayɛ the final submission no nti sɛ ɛhɔnom na deal no anaasɛ trip no akɔ akɔgyina. Sesei ɛhɔnom na trip no akɔ akɔgyina. Na mmom, according to Vromfoɔ no, Kotoko nka nkyerɛ wɔn sɛ, sɛ moannya visa no ntɛm a yɛnkɔ. So there's no deadline sɛ okay, ɛɛ ɛɛ yɛne mo na ɛyɛ adwuma no anaasɛ. Kotoko wo nkaeɛ no sɛ ɔso wɔn hu sɛ eh, biribiara de time na ɛyɛ because league no ntumi nka nkyɛn sɛ Kotoko ɛyɛ bɛ ɛka bɛyɛ 2 days a na ɔda so wɔ Germany. Enti na mede ka ho sɛ according to Vromfoɔ no deɛ sɛnea wɔn atoto biribiara no ɛɛ by 2nd of September na Kotoko akɔ yɛ pre-season no wɔ abrokyire no nyinaa awie na wɔn ba ba Ghana anaasɛ wɔn abɛdu Ghana. Pastor so watem aseɛ. No Friday. Friday no anaasɛ. Dabi manka sɛ wɔn twɛn email Friday. Me se wɔn twɛn sɛ embassy no bɛma wɔn date a wɔn nkɔyɛ submission. Okay, nti ɛno yɛ da bɛn sa? Sɛ efi Monday kɔ betumi aba. Saa na ɔmo ka ɛnɛ yɛ Saturday ne yɛ kasa patro so ate ase nti sɛ embassy no mu ɔmo clearance no sɛ ebi a ɛnɛ Monday mo ate yɛn nkakyena mo nfa mmerɛ a they gather everything and. To work with Kotoko. For everything to get done and then Kotoko are in Ghana. Ne sɛ second no ɛka one week koraa na ɛba a still it's in, within the second anaa nyɛ sɛ. Story na babaafoɔ ka no no de de menim difference kakra wɔ mu but mpɛ sɛ megyina baafoɔ deɛ nso ka asɛm sɛ saa na ɛte a then ka me deɛ mafutuo kakra ne sɛ um, Ghana yɛ league yɛ bɔ nyame nkyɛ adeɛ adeɛ baako a yɛnyɛ adeɛ wɔ ho yɛ sɛ ɛyɛ ne yɛntaa nhu da yɛbɛ start yɛ league ba yɛsɛ deɛ ɛteɛ yi yɛnim sɛ sɛ wɔn sɛ ɛyɛ ana baafoɔ yɛwie yɛwie ayi ɔmo a ɔmo adi kan wɔ yɛn anim no ɔmo wie yɛ a wonim next season da yɛ start yi aha sɛ sɛ nyame nkyɛ adeɛ ɛnuro sɛ ɛnuro akyi mo sɛ ɛfefoɔ yɛ yi kamakama de aba abɔnten week one, week two, week three, week sei date nyinaa hyehyɛ ho kamakama sɛ yɛ league na ɛbɛkɔ break nti ka the two parties involved no anka deɛ baafoɔ ka no because me mewɔ different side of story no deɛ baafoɔ ka no sɛ saa na ɛteɛ deɛ a anka ɔmomfa ayi no nkɔhyɛ deɛ Kwasi Broni fɛ no winter no. Na nyɛ na kɔtɔkɔdi kɔ America no. Dabi kɔtɔkɔ America deɛ October so ɔte dɛm kyɛn ase na ɔmo nya kwan na ɔmo prepare ɔmo ho yie so ɔte dɛm kyɛn ase ɔmo prepare ɔmo ho yie efiri saa abere yi akɔpem January deɛ. At least sɛ wopɛ sɛ obi de obi tu kwan kɔbɔ pre-season a, because deɛ ɛma meyɛ yi ne sɛ clubs na wɔn kɔ Europe koraa, wɔn firi outside Europe kɔ Europe for pre-season no, sɛ wɔn nyinaa ɛba wɔn kurom kɔ wɔn league bɛ starte. Europe naa mu nso so no, ebi astarte. Ɛnɛ England foɔ bɛ bie ɔmo league na no with the Ɔyi no kura dɛ championship de ɔmo asate o. Yes, with the Community Shield. Sɛ ɔte dɛ mekyɛn ase. Ɛm sɛ next week o sɛ deɛ German foɔ so bɛbɔ ɔmo Super Cup final no. Mɛbɔ a. Aha. Nti ɔn sɛ because of uncertainties based on Balfour story no. Ka. Ah, me story na ma yɛ uncertainties wɔ ho no. Ɛɛ sɛ wɔma ɛma trip no ɛyɛ trip na meka. Aha. Eti ka ɛyi Kɔtɔkɔ management no ɔmo ne Vroom foɔ no nhyia na ɔmo ka nkyerɛ ɔmo sɛ sese baabi a nneɛma ɛkeka kɔ no. Mom yɛmfa nkɔ ebia January na mo ntoto nneɛma ɛnyɛ adeɛ deɛ nyɛ yɛnyi mfiri mu nsɛm mo ara na ekura mo so ɔte dɛm kyɛn ase na nkɔ mo fa nkɔ January na ɔmo nhyehyɛ. Na ɔmo na ɔmo nhyehyɛ ɔmo nneɛma yie na ɛɛ ɔmo nfa ɔmo nkɔ. So mm, it looks like there is a rush and sɛdeɛ Bafo kan no it's true. Tino nansi na yɛ sɛ yɛkɔbɔ program bi wɔ Germany. Mm-hmm. Na sɛ yɛ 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 sending mail to the embassy because ne yɛ nya date. So what I'm saying? The only thing ɔmo kan ne sɛ they can only afford a date for the main artist. Only. Ah, only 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 the nti na yɛ sɛ yɛ gyae na yɛ pɛ yɛ postpone no programs no nti sɛ yɛ de kɔ ɛm sɛ October. Sɛ ɔte dɛ mekyɛ n'ase. Aha. Ah. Ɔnka kyerɛ no ayɛ dɛ. Oh, ah, mema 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 me little experience. Sɛ ɔte dɛ mekyɛ n'ase. Nti date sɛm no, ɛna woyɛ mistake a. Boys ni bi wɔ hɔ ma gyegye date na egu wɔn bɔtɔ mu o. Ɛno yɛ nyɛ no ɛyɛ wagaduro ana mehu sɛ mese ka no. Hwɛ. Ne bɔ na ɛden. Ghana ha no, Clementino, adeɛ baako a nyame nyame wɔn abɔ mpa yɛ sɛ nyame ma nya bi ɛyɛ sɛ nyame bɛto nsɛm. Biribi a pɛ bi abɛnya. Tí wọ́n ti mi kyerɛ ase. Nti ebi a menim sɛ wɔn soso ɛyɛ business na wɔn yɛ. At least wɔn nso kɔ no wɔn pɛ biribi kakra yɛ dɛ afiri mu so ɔte sɛ kyena se wɔn ahwɛ yɛ ano akɔsi obi so date baako bi ebi a mɛgye o 5,000 na 7,000 nti sɛ ɔde kɔtɔkɔ contingent nipa bɛyɛ 35 a ɔde calculate yɛ flight abɛtwa. Deɛ mi bɛ mu no per what I know no organizers no wɔn anya opportunity ne the main councillor adi nkɔmɔ and it is the council that has opened up to them say look protocol ne eh, baako no mfrɛ sɛ fast track sɛ na de ne nyinaa no Germany ha yɛyɛ system no nhyɛ da nyɛ adwuma saa. Ɛna Germany kora no wobɛnya wobɛnya fast track a gye sɛ obi a wagye Schengen visa at a point da ɔn sɛ first na ɔmo wɔ special dispensation for obi a ɔwɔ Schengen visa ɛwom ɛno deɛ wokɔ ɔmo wɔ date bi wɔn sɛ na ɛyɛ Fridays ɛm sɛ anɔpa sɛ 7 o sɛ sɛ deɛ wokɔ a wowɔ date o ni date o wokɔ a ne yɛ de ama wo deɛ hia sɛ wobɛbuku appointment baafo deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne nyinaa ne sɛ looking at the circumstances around it no woanhwɛ yi a na yɛakɔ refuse bi na kakra bi so na akonya na ɛno nso akɔfa another problem de ayɛ de ɛde aba nti ɛyi ɛɛm sɛ wobɛ sɛ wonim ɔmo a ɔna ne ɔmo dili ɔho sɛ wonim ɔmo a babakito woso wonim ɔmo a anana kɔ bɛkɔ bi ana na kɔtɔkɔ so nya ɔn sɛ yɛ saa ɛsɛe coach ne so plans o. Oh yes, paa na nana mi busa. So ati ɛnya se ɛyɛ saa ɛsɛ ɛsɛ ɛsɛe coach ne so plans because meyɛ sure sɛ Ogu mu ara sesiɛ no ɔwɔ ne plans for pre season. Obenya kwan akɔ ne team no afiri Kumasi koraa. Eti as at this stage no ɛsɛ ohu sɛ either sɛ wɔde team no retena Ghana ha ayɛ pre season anaasɛ ɔde team no rekɔ abokyire akɔyɛ pre season na ohu how wɔbɛ schedule ne training but ɛkɔyɛ sɛ ɛnɛ ɔkyena ɛnɛ ɔkyena ɛnɛ ɔkyena a wɔmfa nkɔ January yɛ breaki league no yɛwɔ bɛyɛ 3 weeks bi wɔ hɔ Good advice. Bafo. Ɔfa ɛɛ. No. Bafoɔ. Akɔfɛ coach no. Ɛɛ referee no story no. Okay. Ɛyɛ no nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Sɛ ɔsɛ ɔndi referee no biom. Oh. Oyiwa oyiwe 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 na ɛda. Ɛɛ ɛbɔ ne din na so a. Abdulatif Kadir. So yɛ. Abdulatif. Kadir. He said police no central central ya. Ɔna di kotoko nations wɔ I intentionally didn't add some other things. Monday yɛ de bɛba. Because vindictiveness no a ɛrekɔ mu wɔ referee no mu no, wo deɛ Monday mo ma yɛmfa yɛn nto. Nyame yɛ adom na adom dom yɛn na yɛte ase na yɛwɔ nkwa mu nko ara deɛ a, Nyame doa yɛn a, Monday ɛbɛba. Ɛ sɛ ɔsɛ ɔni bi ɔsɛ ɔni bi mu ɔsɛ ɔmo fɔm referee ɔsɛ ɔgya ɔmo fɔm referee referee ɔmo fɔm referee na ɔnkɔpɛ ne baabi nkɔtena mɔ ne bra. Biribi ahunahuna nana. Wɔfa mu nsɛm. Okay, wo deɛ yɛnkɔ Ɛmu anim. nsɛm. Afei na ade aba. Sɛ Kingsley wɔ apatrapa ɔse me mmusa wo sɛ wo deɛ meka no straight de ama wo ɛyɛ wo question ɔse please ask Sir Obed for me how does he see the work of House of Folk managing director the MD ɛna ɔde performance into bracket na ɔde question mark si anim Wo deɛ mate nti mpakyɛw deɛ ɛdu wo so a ɛduru na deɛ ɛduru wobɛyɛ afa ho biara ɛno deɛ wo wo dea.